Kwabraje odi agro ni momezi madam pai. Aye adampo himuno. Enko besie yerusie wa ehwara bom. Jame kwai mame nkodai. Mekoda adampo himumio. Aye adampo himumio. Meni asante abrefi ena ehia abrefi koto. Okoto ba Akusi abrefi. Mijiri se mo amuhwe internet di ababa we o trende pa na ene ye ba be bon komo ni nyina afa ya mamre ene ya santesem ene memfa ne se ya mane a ayira eho ene ye ba be di nkomo medi ni DJKA channel no DJKA Nyansapo TV subscribe it na afi nso wakamfo di amanfoforo sanse aha ene yedi dwuma wankasa wani ebeje ho benana brefi mi wakwa Joe, Nana. Enyum no di ka. Enyum no di ka to na emi de pa. Kwabraje odi agro ni mo be him madam pai. Aye adampo himuno. Enko besie yerusie wa. Ehwara bom. Jame kwai mame nkodai. Mekoda adampo himuno. Ohimumio. Aye adampo himumio. Kani enyum we matiatia mete se wo to no TikTok. Na me say me no hia me pena se kire afi wo. Enyumi e wa se kire. Me pa twan e wa se kire. Edika America atia wetifo. Besi madam paye na ejako ni mo ane boy mpa twan. Ejako ni mo ne boy na adam pa obi be bisa adam paye den. Edika adam paye suman esi emma so. Mpenifo ye kasa wo kasa kwamu suman esi mma so. Na kane no obi suman ba na ye pese suman ne te kwa gisi egu ni hire ansa na suman no ate akọ. Enti se suman ye ya adampa ye esi mma so yi eba na ye pese ete kwa gi be ma na begu ye hire oba ye begu ye hire. Sorry. Gisi oba na be ma na begu oba ye hire ansa na adampa na ate akọ. Etimi ate akọ. Enti adampa yi be konso a gise be ma na ye frɛ no yesu afrɛ obi ama na besi a be ma na ye besu afrɛ no enti abesi adampa no pa twan enti DJKA mesi madam pe adampo himio sabre no me ba bi himu me enti mpese eteko enko besie yerusie wa ehwara bom be me ya mpese obesi madam pe wo baya keja eni eja me kwan na me nkom be bi that is a 2 minutes man mpachan that just say me suma ya kan ho ena me po obi amana besi madam pa be me baya say nko besie wo di ahurusie nyina hwa bom eni eja me kwan me nkoda adampo himme Enyumi matiatia eja ko ni mo na boy eja ko ni mo pam one music wono ena me hu say wo bo mete so wo sa anyumi na me anim nie mete enyumi tie me ntiase e da me hu say wo to no TikTok na me se da bi me busa anyumi ase kire ese na ase kire no yo me mo akwa ba biem eja ma hwefo si hu wa cha na akwhye hen me wo school mu kakra Udu final year na obewi a aya na edwuma ne dooso ti na mede me ho asie kakra no enche ebesen hu me ayo ti say na chese adekire na training St. Louis ho na me pachan okay na semo ba be wi si na ya na ye de mo ekokokoko nkura bi asema mo ko church ade nkakra eno no wa wie wo de mpachan me wie me de me ye me de wo apemanim apemanim kokoben ai apre bebu o fabo food na wura mu ho no na mi hu se na wo ko programs etoda adwabo biase na mi hu toda akwaside mu nyina no na wo ko eye den na wo ka school ni sa odwumadi na wo de bomu me pacho me chia St. Louis atwetwefo omote mase my principal friend, my lecturers, edit to many say, aya programs na me kono me kosi school na name. Insi aya omonte ase bi a teacher ni bi
memba wo class mehu me wo class a me nko baby a eye program na meko omo nso te ase nti da bia mini class enye de bia na meko lectures e da mini lectures no na meko ana kwasi den nso etaisi kwasi ada nti kwasi ada na yekọ akwasi den no ebi awukude na yasere kwan ne yekọ pacho every so fi ase se wudi djuma wudi asante hu djuma wudi wo church Ghana amamre ene na mane obeka so wanya bibi efrim etoda yeka so wanya bibi a enye sika nko na emum etoda die wunim tum du ko wura ba bi otum se aha de bi kura nka me nwura ada woni pati chubu otum se senkanya ade we ya me ya ebi anka me nhia na wo mabra bomu da bibi sa na meka wo hu bibi sa aboa me papa me ma me ka asem bi twe mo se won ton asante mo kada eyampa nso empanimfu a mehia wo mo no me na nakra wo ka ho me de obeye mfato ho senye enwum kro yi anka me hu mehia mpanimfu obi wo ho anka me na anka me nso me se me ne hwan se anka me hu ke me pa cho wate ase nti aboa me ton asante no ma moka se won ton asa menya mfaso papa won ton asante amoka ma ton enya mfaso nti wa hwe me ton asante ton amamre nenya mfaso obi bebusa o se sa niemen se de wano asibi ate se awidie se de usibi ye wo niema na etoda se enwum bi ho a wo to kura na mpanyimfo bebusa se na wakoda kuma na wo to sa anwum e usua firi ho aho na me da se mi nyini no me ne me na natenae me da so mpo ne nete nti obi bisa se ade na oye mpani nsem sa meka se efa baabi efifie baabi a obenya won tete no ana enkofo a ne omonam sabi me mpen kra nante me ne mpanimfo ne nante nyese e bia me ne omo ne twempena me ne mpani nante me bisa questions nso mpacho owura me nti we yase na obetumi a kire mase me wo pani bi eja Thomas enwum bi a meti bia minima se kire no wodi ato ne ho se abrefi se wonte ase afre me obe kire mase nti me ne mpanimfo nante me bisa questions nso pa pacho na wo fie nso nse fie bi wo a akoda bi wo ha so ye doctor unkum no ne fie wo no bi ye doctor wo obi wo ho obobodo a unkum no obi ebobodo wo fie wo ne wuye wo fie ebi wo ho o panyi bi wo ho a wote amamre ne amane ase wo ho me pa hwan me firi adehibusiem ana me na nso na ogro nwom kro ne bi na sisi nimpoma ye mrenti abere wo wote fie nti waja ato ho kakra ti wa obobo a metietie bi obebe fie ni etie na nampedum nwom adofo nwom ne ade ye fie ye ntie eye pacho no nti ono no etoda wuti bibi na me mfanza wontia ubusa na wo kire wase kire mase me pacho ai te se nwom ye etu ye ya eja ko ni modie me na na kire mase na me ka se besi madam pa no kraye enwom anwom krofo ogorodi ye se e wa ase kire anti no na brefi na kire wase me pachan eto da moma kwan na mokọ ye friend san ukofia ya na mehu se ukọ afuom pa ukọja maame afuom ubenya memfa ne se fame kakrai ena ya na ase wo pese wo koma amanfo ehunu se bia amanfo beka se bia baba we wote amamre nti bia wo so okọ afum ana se eya ade a wo ye ne dada na oboa maame afum dwuma dada mpachan meti hodo amedo no maame hwe onsemo ye me nana abrefu e de oboa nana medo papa ni musa wan bisa me maame me ame wo mi kokofo nso wa wo kokofo mpachan eye ewujade de nso ye media your friend say da bia mfanza afibia no woni ho kra wo fa apafo mo kumma mini ho me maame na ehwe akire nti mitumi frɛ mama mini sika wo wose memfa wo sika ne bi nsende wa ana memfa koko sika ne bi nsende wo me ame wo mi koko fo nti enye se me ye se nipa behu se me ye keke me kwa afuom me do nkola bere mu nyina me ka me kyerɛw
waba na me koto ho edo a na na obeka se nyemia me do pa me de ya na me pe ye friend sen ye se ate abusane asem no so wo kwa afuom di a ewira ewo emfuomu ewodin bebede bubu wira ibidin ma me enwura eye akuafo atamfo pa ye nsanso no ye won nsanso no ana eba ni nwiem a ye wo jama jama isan ye duro ana uwo fufuo na ni bode kra utumi tete edigu banchene so eye kokko di wo fufuo ahodin wo ampa mijamu ana ye wa na fra na ku ewo ho ye wo nwura bebre madam fo bibisa me say menken ye titi free soro ana nipa say won kwa afuo mu da enso woti kuma se asanteme mu haya o ado ohunu se menken ne flowers ana o ka se dua kese a etiti free so ti se mango no ti mesi dako omra na memfa ne nko mekura na menko kire we de wa ka sembi sisi e se de be ya amanfo be hu sampa unim de na unim amamre anafra na ku yesi anafra na ku twe ho ma me dwan ntimi enwa ahenasa yaka sa asem no a e kire sen na anafra na kukura na ne de anafra na ku ni ye enwura o se ebe ni nie anafra na ku metweme ho boode ase amadwan bonini awo ahenasa me bawo anafra na ku metweme ho boode ase amadwan bonini esi wodwan ya wontime nwo awo ahenasa esa anafra na ku na nkasa no we den we bayifo eye nwura aboadi a ontume nwo etwa na wo anase otumi krawu enti o se memi na odwan bedi mi a obewu anase odwan bedi a onwo de a ene emefiri boode na se na odwan otumi awo wadama odwan bewe mi a se ewira meboa aha nti odwan ni wura wowe aha nti ye kire kasa na ne a kire ni yi nti se mema na fra na ku ne so odwan bewe mi na se wonwo dia metweme ho boode ase ebu sa bei wo bra ti se me ne oti yesi abrefi ode ne ho kobo oke ana ni suban bi asesa ode ne ho kobo oke na wo mu ade ke se se ye menti na abrefi mu ade de a ene metweme ho na mafa ma abrefi woni obi tumi nante yesi nipa ya woni nante one ne nam nti na waware egu se ye menti na ne menam na waware egu dia metweme ho na wenya waware ese de ko mema na oba setene mu a oba di okoware bebe na ode ne bad luck aka no to oba ni timi ka se ye me enti ne bi a bema ne bad luck bi aka ne dia ene meja awade na watimi enya ne ho anu ate se widie etoda ya na me hunu video a me hwe udin ya me bisa me ho se na akwada sabi mpredua ne ho tuatua ne ho se na ebi anke sabri nke bi kura e bibio onenso se de wosi bi to nnwom e kire asante amane no na me anim nie ya na efe pa na your friend is ya nkofo ha wodiem mpatwe eba sebi penifo manimu a de niti achi akora mpo no emema pen epe no ha nti ba de eba nenso du sampempen so ye esa wo na hu se wo be hwe wo hu ye ha wo be hunu nipa ene se de wo betoto oniema nti ba de eba pa na eba na che se udi akire se bi a obi be ha nti meka se bi kura na obi nso akwa ye dwantene bi a wa be fra enwan enyim na afi wo pam wo mu nyina be de ne bi a wonsa aka sa bra sabe unya nwade ye die na kire se enye den ya bi ana da achi bi ano na mpacho papa ne beba ese bomo mu banyina papa nya mai papa wom na me hu ne se mindru papa wom a wa hwemu ayi bi mpacho minyanyi bi ti meja ahye wonsa setete no ababa a wasi so a na opeso ware na obi peso ware na wo ba ne kra wonimu ye behu awofo sie ha na awofo aye mu hwehwemu enti papa ise me de ahye wonsa wa aye mu hwehwemu ne abrefi be ma ni eje meso maje dodo misrew
yo me na abrafi e na ebo nkomo abrafi akosi abrafi koto me frɛ na abrafi anotewa sanse toda ne niema bi ya no ye ne ya na me ankasa boro madwene ene me nti ase eso na no mi hu se na anwum bi na eno nso agya ko ni mo ne to saa wose minuro kaka mio mituro kaka mio dian mituro kaka mio minuro kaka mio kaka mi ampa okua moase anansio odom sasre kusi anansi munom fra anansi munom fra anansio okua anansi munom fra anansio Yanu mafuoni yosejuma efuoni yosejuma Yanu mishieni yosejuma ebo obisi dodi onyewo mafuoni yosejuma obi kase ye ejuma ne didia onyewo ebo obisi dodi onyewo mafuoni yosejuma yaw kaka miampa okua moase anansio okua moane ye nyankopon madama fa me fa nwum ni nyina mu na afi yenhwe mitro kaka mio minuro kaka mio kaka miampa okua moase anansio mitro kaka mio minuro kaka mio kaka miampa okua moase anansio odom sasre kusi anansi munomfue anansio okua anansi munomfue anansio Yano mefuoni yosejuma mishieni yosejuma ebo obisi dodi onyewo mefuoyi yosejuma piao ne wankwanu yase aye dese na wo hyase mituro kaka mio minuro kaka me ndem nimse bia eye emrane bi na kaka mi ampa okua moase ananse eno ne kire sen nyankopon ne wonse ye kase adwuma free tete anase efiti odoma nkoma bre so na adwuma hyase nti odoma nkoma ka kire ye se wanye adwuma kora unidi odaseni wanye adwuma unidi nti ye adwuma ana ejako ni mo kyerɛkyerɛ enwumi mu sɛ enwumi nyinaa fa opani bi a na odua kube ɛwɔ ne trom ana ne nana ɛba na ɔse akora na kube ya wodua yi minim sɛ enyini mmeto ɛma wonwe bi na sɛ kube wodua ɛkyɛ ansa na enyini ti akokora na edua ɛna ne nana ɛbɛka kyerɛ sɛ akora na wodua kube ya wodua yi minim sɛ mmeto ana wodua yi ana ɔse me dua ma nkyirima nchirimanti na media nana wadwuma ya wuye nyina nchirima me ba wo studio me hu se woni mrantie bi na ye adwuma wo ho omudi wechi omusue wanamo niema ba akomienu bi daachi uni ho a wachi nti na wo boa wo mo masua bibi pa so wate ase nti na be me edua kubei ama nchirima wanwene ne ho nti wu nchirima e won so ba na wa amedua bibi a na oye den nti yenye adwuma obi kase do ne didi a onye tete na adwuma a ewo ho paa ye kwi adwuma no wanno a wonidi afeso na obi etwa ne buro obi tu ne banchi obi tu etwa ne board a untumi mfa kenten kogina obi so se twa bi mame je wa wo ye adwuma ti me na kan se mo so odi kire ya nti obi kase do ne fa didi a onye ti mpanyimfo so se adidi kwan bi ani ho a ewa piao ewo ha ni zongo kura wa ye fu ho nti ba kofa be fie abrafi mihia ne ma bebre fi ho eto da number 2 video so a mehwa on some questions am ibusawi e kire se mehwa wo pa mihia ne ma bebre na e di efri ho na
ya na wo mrani bi a ya na ise te sase enwom kro bebo ne mrani na ya na tadi animu no ya na ise wo ta tututu bi ma ema mi wo be kai bi ne nka watu bi ama me kakra mrani na ya na didi nwom kro animu no se ebie no mmo aha obe na seye be ma seye otufujani be ma seye otoa nanta na ye bisa no ohwinti mpreko oti abunu ti akọ no watutu abotu amotu akonfan otufujani a watopia wo nkodwomu na mefre no yedi na chi ani sembekuye osaya ni esuro no se wehunu kode akune preko wako awia na mefre no na se wa wo ani ni ba wosai no kwaye kese enko anka ye hunu kwaye breku osungu na wohimo na se tutu nehimo na nehim nuamono manuamono bu amono no na de chida ase no na brehia hene babo nyankonso no mo ba asase adabum Osia mrumie ai nane ye nana seye ose tutu kwadamu ye de me kwagimi o obi bisa me say na ke kura wo ye den anwum bia wanim tui ajo nsem o ajo me nsem eja nenimo kwa ade na ebu nuamono manuamono bu anono ade tutu da asiaro no ye na akua bakoma na ebo onyankontom na ebo ti asiaro bum osua mnumie ai na ne ye be me ne ose tutu kwadame ye de me kwagimi o na sa wo kwa me no be ko na sa wo ba me no be ba piao na sa wo kwa me no be ko na sa wo ba me no be ba twaso yi ende awia me kakra awia me kakra minannie o ma gro ne ye o kane wa ya ye o kane wa kane wa ya ye kane wa ya ye o kane wa bekum pepe bekum asanti o kane wa bekum pepe bekum asanti o kane wa na ma menye nsiesie bi wa ha ebi mu ka se o kan na waye ana kane wa bekum mpempem enye saa kane wa no eye maami bidin oya santini me bo na chese enye o kane wa dabi ayo me de free tete yamponche mere so besi sabre ni se bia wo se o kane wa dabi kane wa ne edini kiremase ai ana wo fa laborani se wo meye na dwuma ma no na laborani no ye nuanum pepefo ni bi oye pepeni kan wanim abrante yakoye adwuma akase odi ni sika be man wo se hene ne ha mintua ana pepeni se wuntua mekun ana kan wa so se minso medical ku wo pepe ansa na wo pepe bekume kan wa bekum pepeni pepe bekuma santio kan wa sante na oye kan wa ne santini na pepe no wonte so omumienu ni nyaaye mpachan kane wa bekum pepe bekum asanti o kane wa nesenya kane wa bekum pempem dabi ayo medase se wachire yemu awusia me ne abrafi na ebon komo na emum na meka wo se Perosi Computers open computer papa to wadaroma mfoni chemo Perosi Computers se laptop se iPad auto computer wa yan san siesie e de mawo e be siesie ne kama the computer no so me pa cho brand bi obi say Dell say Asus say chese computer brand bi ton bi na afin so mo amu bi gaming center mo pe computer graphics no we ni mu etimi bo game bi before ni chiremu ho Perosi Computers ye wo Buokrom Estate Eli ho na obi hu ye fa numbers no na ni ni nkomo abusuafo God Links Company Limited Semin Control se ope dan ato ope car ato ope asase ato eni yese batakari boni ntia me hu kramo papa batakari adoso God Links Semin Control se bomodin anebra na wo ba ubenya edan a wankasa da wakoma so ato ye de ni se usikanie na yese wodan nie enye sebe bukata anase busirimuka afenso bia na wo kai bia wo ton ayento
wo pesika ya de wo ton fie ye nto wo asase bi da baabi waton aye nto fabrɛn oba ye busa asase no wo ton ne sen wo kan ya na atua wo ka ye de usika ma age godlings ono sa na oye no na afọ no ato ne bo ase no aton wo mpewi na wo pedien me pa cho bo modern na wi ye kira kwan e wo kuma ase pankro no na fanam bes na egu animu no na ne yen eni nsa woso godlings company limited me pa cho ya ye ho asrobo a odo ho eboyen ya okotokro enya ade a ebeka soro da abrafi asen abafie ansani abesha ase ye friend san nwumi ya na emede amankwati ya nyona ye bibi o yena denga dembo nyona ye bibi kura amankwati nyona ye bibi o yanko ye friend san enei yesi aduane a wa ma betoro maame ana wosiwa bi jaso ne chese uchiri enuane a memfa nse eye memka obroni beka se local foods de hene pa na memfa ne se de hene na ope de memfa pa e bankuni nkruma ana fufuo ene abunabunu wenya wasante prekese kakra da so wasante nwa wasante kotobi na wenya wasante adwene bi da so a eye mede pa wan fa nkuruma mu ndua de ase ne wa anya ade obi be se nka ba ha be ye den na nkuruma ba ko bi da na pampam na o ka prekese nso asante prekese uchia enye onko fen be asante die uchia na kire se enu se your friend uchia ebetinam ese eguso na kire se wan kasa no wudidi a enya asem ketua me wo video bi wa ha na mepese ye behwe na ye di ho nkomo kakra eno emse se mamenhwe mepese oto sa anwum ye mame kakra Yesomni adanu abasa yesomni adanu yesomni adanu entwiwa yesomni adanu ona sechire bedi ekuku ya nwampere esuo ya yese bia num yo na wo ko hinini na wo ko kanchiren ejubiri keta baba wanue abasa bo efie entwiwa na wo ko hinini onyansafo Pokue nue abasai nuwe huntum yasomni adanu abasa yasomni adanu piao yasomni adanu entwiwa yasomni adanu wo de yo wona asechire bedi akuku ya nwampere esio ya yese bia num yo na wo ko hinini na wo ko kanchire adubiri keta baba wanue abasai bo efu entwiwa na wo ko hinini onyansafo pokua nue abasae nuwe honton woton so aso fere wo sisi di trasse ye etota we sia eje se mi hu ne menye wona na asese memfa won hia akiri se menye wodani minim se emrepa ebeba enam kwan mu kura sabre enyanso aba na chese me tie wo sesi ana se me hwe wo sesi ade a ne wuye wo de be ka de kire no ho ana wo be ja de kire no minja ya de kire onya ya de kire no wo de be ka ho mpatwan wo de be ka ho se teacher ni die wache wo school ma ye enwumre no miensa no me ba de mpese mi ye bia metumi aye ana weekends so we teacher ni anko baabia enti weekends dem pese meye no metumi aye ti minja ya de kire ya ne kan so kire ni bia ba nso ni minyansa dodo na no kwasem na mu fie kire ni wo me pa kire for me na be ma ye offense college principal una na be ma me na be ma Ebusia fon fanchem me na be ma eyo offense nada na ona na be ma wo siri ade ewo mu mienu sa me na be ma eya ade foforo ona na be ma eya ade foforo ana me na be ma me grandpa na ona na be ma ne
enu ye mpanimfo asem ti ma minja ama ayo akwada yi wasoro kwan afa so o ka de nti e mama adwena baso ne se onza o kan na ase sabio na kire se aha ayo abuziafo ye behwe ne ye de mo asi sesei meni abrafi ebra ne bra no ye be dididi nkomo etoda kra na metoa na fuom na mene no akwa akodi nkomo toda nso metoa na school toda metoa no baabi a awodi dwuma bie na mene no akwa akodi nkomo wadama wan na wo chia no mechia wankasa bedase ana afei mechia St. Louis achechefo nyina ye principal mechia no mechia me maame ya akwa atema wodwan mechia me nana brefi okoto papa bi ana madofo nyina mechia mo nyina ye hwehwe wa ye hunu hwan ebetumi abesius o hwehwe me bia brame nana be ma ho BJKA ayo bekache ayo eni ene chese se de me nana ne sie no o se wo hwehwe no a wadama eni agi so de bisimi so ansa emomi konkonifa ubom konkonifa wanhwe anu hunu me nana no eni obisimi so a na kire se ne wo pɛ no nso ne yaka wo ba nso a wadama na wo ba na dwene mu fan dwumadi a wodie eno ho nkomo na ade ba emom emfa nkomo foforo mfa ma adama mesre wa sesei wo sukum obi kan hwiebe akabe afe na wawi ane ndura afe mewie osana busumi yem na kire se akabe busumi mienu ana mienu pɛ na wahwiri na kire se eni eduru ho a nkomo foforo na ape so de ba no na ade aba me da se so je bre na hwe me otumfuo nyankompon ne nananom wonka ho yakrawo bye bye